And then you problem about Methodist Technical Institute. Now, no fear than see I thought, Rencham, and Yelly Capra, school, Madame Ahudono, Sama FI, Emma, Opemsuo Radio, 104.7 new Opemsuo TV. And I'm say Asante Mai, Eddie Akuma Punifintino, Bibi Ebesiano, say your my T4, and your food. I said, and what you are, who was your Eddie Akuma. And you rescue now, Russia to Rencham, said you sit here, getting penny for at your home. Now, Eddie T4, and I said, what you are, Abuafo, Ababo. And the young Kohe said you sit here. Ya problem ya Babedro Methodist Technical Institute. How near Benidia adisuafo ene achechefo ni school penifo enemu no ena yedimu amanebo ebema Opemsuo TV ene Opemsuo Radio ahwefo ene etiefo na yensaka school no achechefo penini pa ewa openi Opemsuo ni yemoache so mejimoso padaroma ududi betudwa amaye within the Kwame Education Principal Methodist Technical Institute Kwadaso. Openi se di odani jem ono ne nim se di sihihye ne fa sukuu ya probo ya fam ya hunu bidie nanso wona abetimi aka ne yie pa ama ahwefo ne atifo ne mpanimfo hunu hawo amonam sukuu yi hawo no ene den yo medamase meda yatiefo ene ahwefo ene Opemsuo Radio medamase se mote dia atuye na mososo manye anaso na maba behwe dia ekoso no kwasam ne se yanka bi nhyem nse na no fiada ya na ensuo mu na ye nti eye se etona na ehum kakra etuye nti de ehum ya ne se ya workshops miensa eye wood workshop auto workshop and a welding workshop akese miensa omampanyina wotwam ebe bia no ma enche kra ene se sa oyene atoyama emframane fire no na atutu adan ne nyina so ama electrical cables e wo ho nyina so atete no nti mote ya na eye no kre ene men yatiefo hwe yahwefo nso hwe wo mahunu se de sitie how be pa ena sisi atorenche me atu mu yi e de aba school yi mu medawase o hawa ahan ana se yewom sisi pa ne se ya ha disua no ejina mienu de ye no classroom ena de ye no workshop ti samre de ye no workshop no ena ye affected samre ya ye dan so apai na electricity enkoho na ye niam nyina aye exposed to the weather no samre enchanse no bi atutu ebi so sela ehange enua hange nti yentime ma abofra bi akra ankoho se okoje enchekire wo ho nti ye hawa ewo mu pa ne se yentime nye practical work kopim se adomfo ene aboafo beba beboayen etime restore sa workshops yi ede amai yabo akwanya no hwe camera yi mu na mpanimfo a wusuchire wo mu a unisuo beba fa desrede atuo mu meda wase wo sa akwanya yi na mefa kwan so na mada municipal chief executive ase meda me regional director so ase se emra sa asemitu ye omunyiye man omuguso etu anamon bia ombetu se na ebeya sa edan no ombetimi aboso ede amaye sa mre municipal chief executive ama team ewa ha omu take measurements omu pese omu quantify the cost of it na so omatimi atena so atu ho anamo nti megidi ye se omuguso a omu tu ho anamo but megidi ye se ohaw no so nti na me se ahwefo ne etiefo obi a wo mwa ede beta assembly na chi no em se oye ne sa aman a ebeboan ama yadan no yatimi anya no within the shortest possible time ti de me ese eno no se utie ya na se wo hwe a ohawa e wo mu yi emoa bi a obetime de aboayen ama yatimi asolve no eno na ye hwehwe afri Ghana for ho yensa ka chefo no bi nso wo ha ye behwe
na yɛdi nkɔmmɔ afa ɛhaw yi a ato wɔ mu yi ɛhaw a ɛde aba wɔ adekyerɛ ne adesua so ɔpɛni yɛ mo akye ɔpɛni ɔnaroma abɛda ho adi yɛde akyerɛ yɛahwɛfo yi de Jacob Opoku na me head of department ɛwɔ motive department ahyɛ sɛ wo department ɛna atowerɛnkyɛn mu yi ato mu ma yɛtiefoɔ ne yɛahwɛfoɔ hu atowerɛnkyɛn mu yɛ ato mu yi esunsuansoɔ paa ɛwɔ so ɛma ma adesua in fact ha yɛ adesua bebrebe ɛsiane sɛ ɛberɛ bi a ɛbɛkyerɛ nkwalaa no tiɛ ha ne ɛdɔm ba ɛdɔm bɛbɛyɛ practical nti aba sɛ saa de wei sɛ ni hɔ nom anaa sɛ workshop ni hɔ nom it means sɛ nneɛma ɛbɛkyerɛ ne ɛbɛyɛ theory nko a akwalaa no ni practical experience bi a wobɛnya nti ɛm sɛ ha wɔ kɛseɛ a de bɛba no yɛtɔ so mmienu so so anakwa sɛ mede aba no sɛ yɛanhwɛ ne yɛanyɛ ho bibi ntɛm a mfidie deɛ ɛbɛtumi amuvu deɛ muvu deɛ akɔhyɛ container mu a ayɛ save emu bi wɔ hɔ nom a yɛamount no wɔ fam a sɛ nsuo tɔ a yɛyɛ electrical connections ɛwɔ fam a nsuo no bitumi akɔsɛe no nti animanimu yɛ ɛsɛ sɛ yɛtumi yɛyɛ ho biribi sɛ anyɛ saa anokwa sɛ nneɛma bebrebe bɛtumi akɔkyew ɛde ama yɛsrɛ adɔfo nti sɛ ɛfiri sɛ ahyia sei no bɛtumi aka sɛ adesua no deɛ yɛsua no wɔ board so nko ara na adzekyerɛfoɔ no moyɛ na ɛmmom practicals no deɛ nam sɛ haw yɛ aba nti no montumi nkɔyɛ practicals bi nokorɛ paa na ɔka ɛsiane sɛ yɛkɔkyerɛ theory no wie na ɛde ɔma aba sɛ workshop aba bɛyɛ mo practical ɛyɛ yɛ case sɛ sɛ kura sɛ ɔde ɔm ba especially welding department hɔ nom ɛyɛ light no mo ɛde ɛyɛ adwuma ɛyɛ yɛ case sɛ light nyinaa yɛ disconnected nti there's possibility sɛ fidie no kura si hɔ nom a ɛntumi ɛnyi su saa na happen wɔ to ase yɛ compressor ɛnom ne nneɛma bi wɔ hɔ nom a nka ɛde light na ɛbɛyɛ ho adwuma ɛno kura to nkyɛn a ɛhɔ nyɛ habitat wɔ kwalaa no bitumi agyina mu asua adeɛ ɛnti how kɛse wade sɛ deɛ ne sɛ bakyɛmade sɛ deɛ ne nsɛ ɛnokwa sɛ adɔfoɔ nipa dupiri anasɛ individual obiara obɛtumi aboa yɛ bia mti a yɛsɛ yɛsrɛ mo mommra yɛ mmoa ɛsiane sɛ animanimu yɛ ase anhwɛ ne yɛanyɛ ho biribi a yɛho akyere ɛmmoa yɛ nti yɛsrɛ sɛ adɔfoɔ obiara baabi a mmoa bɛfiri wa baabi a NGOs individual obiara obɛtumi aboa bia no ɔma mɛboa ma yɛntumi nsansie dada sɛ yɛda ase paa ma yɛho school no sɛdeɛ atowerɛnkyɛm yi ɛsiteɛ hyehyɛfoɔ deɛ ɔyɛ panini a wɔda department na no nso ama yɛhu ne haw no sɛdeɛ ɛsiteɛ na haw yi ɛkekɛkeka nyinaa na adesuafoɔ a ɛwɔ school yi mu wɔ mu na ɛrekɔma wɔ mu paa yɛne asuafoɔ no wɔ medicanfoɔ nso ɛwɔ ha yɛne mu wɔ mu ɛbɛtwetwe nkɔmmɔ aberanteɛ no te sɛ wodin ne position wɔ school yi From me, Senior Boys Methodist Technical Institute. Twawonfo nini ma yahwɛfoɔ nkyɛn sɛn na storm no ɛhyɛ aseɛ na sɛn na mohu no medical akyakya Ghana phone na yɛwɔ hɔ na no Friday no na atorenkyɛn mi si obi no ana ɔhwɛ anim sɛ atorenkyɛn si bi si yɛwɔ hɔ nsuo no started sɛ ɛkɔ no na mframa ano ɛde started sɛ ɛkɔ no kasi mu infrastructures ne ntimi nyinaa no so ebi mframa wipe fence no ne blocks no ebi abɔbɔ machines no so ama sɛ kasi mu ntimi ɛntena ho nhyia de ama infrastructures no so we are using ebi wɔ hɔ a using as both Babe nhyia de wɔ ɛsa yɛ practicals nti anokasɛ mi aba sɛ ntimi nhyia de ma ɛnyɛ effective. It's that moment na mframa no ɛbɔ no adesuafoɔ no na ma ɔhwɛ na abɔ bɛɛ sɛ saa time onyankopɔn na ɛda no ase sɛ na saa time na ɛyɛ asambo nti na student bebree na wɔ asambo ground no nti na sɛ nnipa baako mmienu na ɔma ntimi amba a atorenkyɛm no ɛkɔti ɔmo a nnipa mmienu na ɛsi ɔmo akura baako ɛyɛ sisi a no ɔda kwame nkɔma kɔfale kwame teaching hospital a yɛsi a ɔmo resi fans ɔmo bɛkɔhwɛ no ɛna ɔso mɛsrɛ Ghanafoɔ sɛ ɔbɛba yɛ mbuom na yɛtumi akɔhwɛ sisi a bibi ɔda ne nyɛ
That's it. My name is Abranti, so Abranti within the same. But that's it. Also, position Ben, our school. So, my assistant house for prefect. Okay. My young share, then so paying the one word my business. So, yeah, teachers for next year. I buy a workshop now, every practicals. I buy my young woman on the school. Now, they see I'm a musician, and I practicals. Yes, so say, somebody no, my workshop, my practicals. That's it. My name. Guest prefect. I was Papa, Udin. Catering students. Yes, said the school then, yeah, catering department here, I come up at account. And since I saw Ben a war at the and Mamma said, what is school and I'm going to say the midday, yeah, send out in Kansas City. If you live back because I was saying I'm very practical. When you say the man or your client or your human issue, and I'm very feeling bad because it's many practicals. It's so theory and quite a bit in here. Young fast has storm, yeah, if you and came to school Muha. Other challenges then we don't have catering department, and our classes they are small. If in catering class, we don't have particular class to see. I just say more catering, one shed than me baby, I will be seeing the crowd. I just said, dear Bay, and I would do company for the camera now and you'll be focused. Mr. Anthony said, Mumbai school and Mark disaster year I see on Babuaye, no more packaging department. It has. And say, aha, a Methodist Technical Institute. At a ranch, my 2 woman, Nano, if Yada, and Yaba, Yasha said the city. A church for penny for a church for any additional for Nina, Etium. Say how ya bay, a ha additional any other chilepa. A 100 year, almost young woman, a walk your crater, no we are, no matter workshop or no matter science, and no one would ever continue. Maybe says, you know, now when immediate, now when son of human, so I'll be Piabon. No, and as I said, dear, to rent me, I say, Sardine or Musia, dear woman, to almost Adolfo, I share a chichi bench, yes, Madame Roma, Emerald woman, free say, a Dutch, any dasso, and name of free. Adia Modro, Kwadaso Methodist Technical Institute. Yadamas. And there you are probably about Methodist Technical Institute. Now, if you are then see, I thought you know, at the Rencham, and Yelly Capra, school, Madame Apodono, Sama FI, Emma, Esuna, Opemsuo Radio, 104.7 New Opemsuo TV. And I'm say Asante Mai at the Akuma Punishintino, be a Bessiano, say your my T4, any other food. I said, and what you are, who was at the Akuma. And T. Rescue. Now, Russia to rent Chama said, yes, here, getting penny for at your home. Now, at the T4, and I said, what you are, a for about. And the young cop, young for her, said, yes, here.